Yɛda Otumfoɔ Nyankopɔn ase. Ɛno nso sɛ ayɛ n'adom ne ne pɛ ne yɛda so te ase ne yɛahyia. Yɛdin no yɛ Ɔsomafoɔ Michael. Yɛdin no yɛ Ɔsomafoɔ Michael. Ɔbɔ adeɛ nhyira wo bebrebe sɛ wonya berɛ ɛtumi de hwɛ program yi mpo na do nkyerɛkyerɛ so berɛ so a wotumi hyɛ dwumadie no ma yɛn. Yɛn hit subscribe button no na yɛ subscribe to the page na yɛnhyɛ as many as possible sɛnea ɛbɛyɛ a ɛtiefoɔ nso a wɔbɛtumi adjoin ne dwumadie no adjoin ne wɔn a ɛbɛfa aba afiri mu afa afiri mu na amanimdifoɔ nso nimdeɛ akɔ soro na aboa materene ahyɛ Onyankopɔn de anuonyam na botaeɛ nyinaa ne sɛ yɛyɛ adeɛ a ɛbɛso Nyankopɔn ani sɛ ɔbɔɔ yɛn ba asase so no yɛdeɛ yɛwura mfiri no na mmom no biribiara mu no ne yɛdeɛ deda hɔ ɛboro soɔ de tena ase ɛnwɛn n'asɛm sɛna n'asɛm kan sɛ nhyira ne wɔn a wɔde nhoma yi mu nsɛm no bi sie na wɔkenkan na wɔde kyerɛ wɔn na wɔbɛfrɛ wɔn sɛ wɔyɛ mmadwemma nti yɛn a yɛbɛda ne nkurɔfoɔ fitirene amumuyɔ kwan so abaterene kwan so Nyankopɔn ne frɛ sɛ mmadwemma but adeɛ ne sɛ hwan na ɛkɔ akɔka kyerɛ obi sɛ ɔngyae ne nkwatasɛm a wɔdi nsɛmmɔne a wɔdi bɔne a wɔdi ɔmba Nyankopɔn kwan so agye wo a wɔso wɔyi wo asi wɔ sɛ saa nneɛma no mu biara wonyɛ bi bɔne no nyinaa wonyɛ mu bi na ansa na woatumi akɔ na wakɔtwe wo nuanom nso a wɔn wɔ saa amanehunu no ayɛ aba nti Awurade aseda nka Nyankopɔn sɛ wama yɛ akɔnya no na yɛnya ahoɔden mpo kora tumi de ba ɛbɛka n'asɛm kyerɛ wɔn a ɛwɔ platform yi so medin ade Ɔsomafoɔ Michael na ɛnɛ nkɔmmɔ no yɛdi nkɔmmɔ de afa aberanteɛ bi a yɛfa no Solomon friend no Solomon na meka Solomon yɛ obi a na Bible mu no na ɔyɛ ɔhene wɔ gye din na ɔwɔ sika ɔwɔ yɛdie but adeɛ bi na ɛsiiɛ ɛma saa aberanteɛ no na wieɛ anwie papa kyɛ sɛ ɔde Nyame hyɛ aseɛ ɛna ɔkɔ wie ɛwɔ nananom akyidie mu meka nananom akyidie mu a ɔkɔdii abosomsɛm akyi nti ɛma Nyame ɛwerɛ fii Solomon Nyame fii ne nkyɛn yɛbɛdi ne ho nkɔmmɔ kakra na Solomon yi ne papa nkasa ne yɛfrɛ ne David a ɔkum Goliath no ne ba ɛna ɛyɛ Solomon na mpakyɛw na Israelfoɔ no ɛbɔ afɔdeɛ na Solomon no ne papa David de Nyankopɔn asɛm de akyerɛkyerɛ ne fie de atete ne fie ma efie no wɔn mu nim adeɛ ɛfa adɔyɛyɛ ho ti Solomon David wɔn mo yɛ adɔyɛ a asa wɔn nwene Solomon nsɛm yɛ ne yɛ mu yɛ n'akoma mu yɛ ɔboa nipa a wɔn nwene ho nti ɛberɛ bi duru sɛ Bible mu na ɔman na ɛbɔ afɔdeɛ na Solomon bɔ afɔdeɛ a ɛka ahohom a na ɛwɔ asase ɛne ahohom a na ɛwɔ honhom fa mu wiase ɛsɔ wɔn ani nti Bible sɛ n'adwo a na Solomon wada no ɛna Nyankopɔn yi ne ho adi kyerɛ no meka Nyankopɔn a Israel Nyankopɔn meka Nyankopɔn a Isaac Nyankopɔn meka Nyankopɔn Abraham Nyankopɔn yi ne ho adi kyerɛ no wɔ Solomon ɔdaeɛ mu na ɔka kyerɛ ne sɛ kyerɛ me deɛ wopɛ na meyɛ dɛ menyɛ ma wo tie ne yie mepaakyɛw asase wei so sɛ wo so wobɛdi yie wopɛ fame wopɛ sɛ woyɛ public figure nkurɔfoɔ hu a mepaakyɛw there is a price to pay ɛnna obi akɔ baabi no a kyɛ sɛ ɔkɔ mmoa sɔfoɔ nkyɛn na sɔfoɔ sɛ wɔmbɔ afɔdeɛ mu wɔ duro no mepaakyɛw honhom fam adeɛ bi a wɔpɛ sɛ wɔpɛ bi a mepaakyɛw yɛyɛ ho adwuma to say wopɛ divinity call anaasɛ wopɛ sɛ wo experience something big in your life no you have to make a sacrifice to that there is a price to pay now adeɛ a ne yɛpɛ ne sɛ yie di adeɛ yɛpɛ ne sɛ hunya sɛ yɛpɛ sɛ nkurɔfoɔ hu yɛn no sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ popular no saa nneɛma no yɛ Nyame bi dia ɛyɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn yɛ ahohom a wɔn no wɔn wɔ tumi wɔ din ɛyɛ wɔn dea
It is a wo be ya de be kan wo mo na o me ben wo de sa de na bre wo na na o me de ba be hye wo nsa no. You have to pay a price. Ti David de na wo ye ohene. Na ba de ba be di na ade. Ti Solomon adoye a omo ye no ne afodebo omo boy na too much. Ti emma sa nyame ya me kana asem ye be sira Solomon. Na Solomon bisa bibi biara say no bisa nyansa. Go ne papa wiska ne papa ti kunya so wa ben. Ti no mpesika. Ti Nyankopon ne de nyansa nso e de ma Solomon. Ti Solomon nya nyansa no e na wotena ase say nyame Nyankopon nyansa na wade ama no no. O de betena asase so ahyehye niema a ebeboa nipa na waye niema a ebeboa nipa wo masetenam. Na omo bra yi wiase ase. Ti Solomon hyase say na oye niema bebrebe. O de ne nyansa ne ye niema bebrebe. Wode bi tworo homa enti no be fa ne homa Proverbs Solomon ho asem na nampache wo ho wo be fa Ecclesiastes ne ho asem na wo ho okotworo songs of songs enwom ne ho asem bebre wo ho Israel mu yedi ne bu bebre o kan se bebre because ne sem so o kan so wotie nyansa ne mu so a na ye nokre na ebra Solomon nyansa no efie omufie na tumi bi ti fie ho. Na hwɛ, you can be a man of God, but still, na abusua tumi ɛyɛ omu adwuma sɛ w'ani nyɛ den. Because David na ɔpɛ mmaa, ɔde wɔ ne ba Solomon so na ɔpɛ mmaa. Ti edu Solomon deɛ ne bɛyɛ west. Ɛbrɛ a mepatwɛ Cain eku Abel no, Nyankopɔn yɛ ahyɛnsodeɛ ma Cain sɛ obi obeku no ɔbɛtɔ ne werɛ a wo mprɛnson aduosonson. Ne ba a na yɛfrɛ ne Lamek. Ne ba na mpakyɛ yɛfrɛ ne Lamek. Ɔware yere no mu mmienu. Na ɔno edu so na ne bɔne ne kora de ne ano ɔden. Upira na obeku. Wotan so obeku. Ti Lamek no, Cain asemu ba Lamek no, ɔbɛyɛ bɔnefoɔ kora kyen bibi biara. Eti abusua biara mu no yɛwɔ altar, yɛka family altar, abusua afɔrebukyia a. Enti na saa tumi no, do Nyankopɔn ɛpɛ David asɛm. Ba sa efie tumi na de ne de ante ne ho amfi David mu because na was David na nankasa na fight sa tia sa ne ma enti na ahonhom bi a meka ahonhom bi a bonsam tumi bonsam forces bi na epe David say wo menya David but David no wo munya no mo de oba ne nya no ye obi yere o mo de nya no wie no David no ne ho kopa akyɛw ama Nyankopɔn de bɔne ne kyɛ ne nti yɛn hyɛ da nya David bebedu ne ba Solomon adedie so no ɛna ɔmo de ahonhom nsɛm no ekonya Solomon because na nyame ahyɛ mmara sɛ ma Israel mu ni biara nware kuro foforo so ba biara kyɛ ka Israel nko aho ti Solomon de ne de ɔso wanya nyansa ti ɔkɔwɔ mu awadeɛ ti Solomon awadeɛ ne kɔyɛ kuro wei so hema no awale no kuro wei so hema no awale no kuro wei so hema nti n'ani ba na ho so no na wawade ehema nko amakoma 700 ɛna na wɔsa wɔ mpena 300 ɛkabo ma ne yɛ 1000 ɛna ma na Solomon wale wɔ mo yɛ ehema no menu na begya tum sɛ yɛka kɔ ehema mu a na kyɛ sɛ yɛka kɔ ahenie site sɛ woyɛ igbeni na mpakyɛ kɔ ware wɔ asante kuro mu a na wokɔ nkonya ho a sɛ otumfuo fie na wokɔ ware a ɔbaa ne som akwasidai nti akwasidai nso no ɔno nso wɔ nneɛma a ɔbɛyɛ enti Solomon akɔ ahemfi akɔ wale wɔ nkonya ho no na kyerɛ sɛ anytime bi a wɔn kuro mu wɔn yɛ afahyɛ anaasɛ baabi biara a ɔbaa ne befi de bosom befi ne kuro bɛba wɔ Solomon kuro mu no nneɛma biara a wɔn ayɛ ho sɛ date yɛ afahyɛ biara no ɔbaa ne bɛyɛ de ama ne bosom enti ɛmaa na wɔn fi ahemman mu biara ba yɛ na wɔn yɛ ɛma bɛware Solomon wɔ n'ahemfie no obiara ba na ɔde ne nyame ba obiara ba na ɔde ne bosom ba obiara ba na ɔde ne tumi ba enti ɛmaa Solomon enkɔkora bere mu no ɔkɔsom bosom because ade nti na ɔkɔsom bosom ne mmerante bere mu wansom because na ɔwɔ ahoɔden a na wɔde kyina ɛkontro ɛnyere no ne hema no
Ba Solomon kokora brem no, according to First Kings 11 no, na mpacha man that na man koso bosom. But the din kan no, Nyankopon ema efia nanka David wo se David esie no. David kwaye boni nti otuma nsi nyame fie na so ne ba Solomon ba besi. Ti Solomon so si temple kese de ma Nyankopon. Ti sa temple na osi di ma Nyankopon na yire no mo nso a na omo ye ehema no. Omo ba omo hu temple no na omo man start say omo kwaduan wasi dan de ma wo Nyankopon. Abosom fie ketu a memesi si ma me no. Wo de ene wo chena wansi bia ma me. Ti Solomon start say oye ma na pede because Solomon so no do ma opema enti ema otie ne yire no mukasa ti Solomon ani so te no na wasi abosomdan kwa 1000 na abosomdan aye Israel kro ne ma enti one day bi na me pacho Solomon den ekọ saa ne yire no mo abosomdan mu bi ekokoto no na wonim fashe otinse no maka cho say na ahonhoma bo Solomon ato wodeda so mu pe Solomon yedi nka omo de fa David omo nya no ba David kan Nyankopon e na obo Awurade mpa na Awurade de che no ti ahonhoma nya no kwan ba ne ba Solomon de wan kai Awurade because of say wanya nyansa wanya yedie yeti ni yo na Solomon yedie ni nyansa ni sika Nyankopon de ma no ebere Nyankopon twi ne ho firi ne ho no saa ne ma ni na e ba afọ ti ahonhomone a na mpacho Solomon akọ omu awade a omoye ma na wo ọmaposom ba kurom ho ba Israel mu ema Israel Nyankopon so oye jealous because Nyankopon pa abosomsom Nyankopon twi ne ho fi oman no ho ti Solomon start say also bosom to bosom ena Solomon yire no mo no abosom na mepacho ne yire no mo egro omo no anase ne yire no mo som sa abosom no bosom bia wo kọ ne nchen emoa oware yes one ne benya impact and ti say Solomon yire esom bosom a bosom na wale ne yire no enti be ma ne sa ne Solomon beda Solomon ware bosom yire akoye se konfo ba na mpacho wo se ono ana mepeme wale no o wale na abosom ne fa no e na wo so wo fa no nti ohun begu fi nti e ma Nyankopon fi Solomon mu koy enti ni yo ti de mo na ma na nwi aduane de ma Solomon ne omoda Solomon ne omoye bibia no ma ye kan say bond ne be strong ti na fe wontie nya meka sabi e na fe so ponkura no ade bia asa afodebo bia obebo bia no Nyankopon na wa ma Solomon ye die na ntwie nwan ne ahonyade bebre no na ma na beje o Solomon ho e na de koba afode ti na kwese initially no enye oba na eyi ne bibidi akoba afode na mum Solomon na ebo afode nti eye ti se hunhun fam no Solomon na ebo afode de amaboso eti ni yo ene ma Solomon e kwan be da na ti ewie ekire no na Solomon asoboso mo somboso enti I hope say ene no what ya se kwan a yetumi fa so edinya tumi fame way se bia hope say udin ko ekire e sacrifice wo se wo yi bibi ma ne ka wankasa ade a wo be ye be ka na ejidifo ne bebre o no yi ade e be ka no but ope breakthrough o yi ade a e be ka ne kra be ka ne spirit but ope yedie ope nkoso nti wo pese wo di yie wa brabom pese wo experience divine call a e wo se one wo yi obi a me pacho wo nsam ko wo ma wo pesika yiska ya doye na ahonhom ne hu dia wo ye na wo mbra emeboa wo eno na betumi aka kire mo eti ene Solomon na yesua ne ho ade no go skapa na yeka babu kasa bi say it is only a stupid son that says
what destroy my father will not destroy me. Ɛyɛ ɔba kwasia pɛ no kasa ade ekum me papa no. Ɛno saa ade no ntumi ɛnsɛe me. Because ɔpapa David no adwaman a ɔkɔfo obi yere na okum nipa. Nti Solomon nso ɛdeɛ no nso deɛ no bɛyɛ more than that because na Solomon wo aduwo berɛ so a wawale nyɛma no mo nkwa 700 afa mpena 300. Wo deɛ nkwa yɛ 1000. Nti adeɛ no saa tumi no a na mpakyɛw ɛwɔ David abusua mu no ɛyɛ mogyasɛm akɔyɛ te sɛ adwaman no wɔ abusua no mu deda. Ɛmmaa asɛm no ɔnso obi wɔ sɛ mepɛ mmaa yɛde abusua deɛ mɛ sɛ ɔbaa pɛ no ampene pɛ da bi ɛyɛ abusua no adeɛ abusua no gyina deɛ yɛde ayɛ mo. Once a wote fie hɔ a yɛtwa wo furuma no spirit na wɔte sɛ abusua no mu no ɔwɔ ne hyɛ wɔ mogya wɔne wayɛ apam wɔ saa adeɛ no mu nti no automatically wɔ sɛ wopɛ mmaa. Ɛti ne yo. Nti Solomon mmaa dodoɔ na ɔfaeɛ no ɛyɛ abusua mu adeɛ. Ɛnyɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔhene no ɛna ɔbɛtena so na ɔstarte sɛ wɔde nkonnwa ne tumi ne wareware daabi. Ɛyɛ adeɛ ɛwɔ fie ɔpɛ. Nyankopɔn nhyira wo. Ɔnte n'anim nkyerɛ wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Yɛbɛsɛ ahyia ɛwɔ nkɔmmɔ foforɔ mu. Bye bye.